ene ye ba obenya mane obenya asem ewo ho ofa onyewa say Abuontem for asem no I am na kakra na I am no say nipa bebre kire say ohen no office no ton asase no ema wo mo ya dodo no a won krata ya ohen no esan ya edimu a owo side plan na mpo ewo layout mu na de bia ye wura ka se uyo ohen na oba ebia nya ube fa ne tuo no ofiri mu o na se bia tuo no a na opese ohun nsa asese ma no kure ote ye announcement ana bodawuru so bia wabeto asase ana wabeje asase wo krum onfa ho krata yin amra na ihura de bia oka osis won de ba no kure ni enya dia wo sa ato amon bi o na mum o de ba na won zampa krata na mu de abra di mu ene na ebe ze biaja wona na kokura mpa kakra mu na jam fanton sam bu nkonwa so eno na mum ebia makwa akwaje asase ebia be million hasa na na foforo ba na me krata ba o se sa 120 million hasa no bio eno ni mo de emu awiram mu eden emu nsa kakra na hoje ena wonso abia also ofa akwati kwambi so se bia busa panyin bi na eto asase ho eni ohene no e wo bika sanse wo wafa kwampaso ne enya sankrata no eni ese otimiye hunkrata furo nyina eni sebe obi na asem wona akwaje ohene bantuma kwa obefa so de akona ese wara eni na nanu betin watraze edi asase na no sanse wo de wanfa kwampaso eni eji asase no na wo ma jeans asna omo won genuine papers side plan or location paper ne kan na wo layout room there sebina na unto ma bio amom oje hunsa na ode ayi na mo won so a ye fa akwati kwan ya mfa kwan pass no there ene no there na nati bu no mutase eka na hye bia wo no onom ahyehye se na Abuontem sem ekoi enyina ye disade se mo makonye nsase ewo grufu Opemsuo ewo kura ahoroso no mo hwe se mo krata nyina ye pepepe na akofo yinu na anu kwesi de ya ye pon asore ma yonku bi oso ofa ma hwe wa chepo na so Abraham de asma oso makonya asase bia ya misimdi mfu na mse besos ikadu namse ikadu no wan ede ma o se ebusia bi ni ho ni ebusia na ede ma namse hwe na wan to wan twene se ebusia na ede ma akura ma ebusia no ni wanim na nko hene no ho sanso ebusia no ni krata bi obema o hene no krata yina tie so hene no mo ena mo de ko namche bi kura se ya de o hina tete ensase na wati bia ma busia kura ni to mu no womba obi kwa akoto bia dre ba hina ho no hina ma nkrata se fata na bia se kakra no de amana na mo kotra me eye o de se o abusia na ato asase amama daachi o ba kiro pa ti bo modi ya ma busia ni wanim emfa honko o hina wo kurumonom na ongo ye onkrata nyina mfama na ohene hu zampa se me bambusi agura omso dia moni pasumasi ase daachi bi etiti kuro na eduru honoma na owo ho krata no kwambia aso etiti a sebe onfa sa panko kwambia aso be ma kakra na aso de atewaka me kan so ofa me do aso papa enti misre se wo ma bia pensa se ye adwa ye pass asasi da nai ma obi fa kwati kwambi me kan jose me was ase enti fa se ebra na me fa ma me was fama da bi o one protocol manana no
kurowura ehumu bi na kurowura no ankasa yɛ ho krata nyina fa ma na kyɛ sɛ adi mu na mom okɔgyina baabi na so bi abrante bi na ɔtɔ asase amam abusua bi na ɔtɔ asase abusua ntɔ asase abusua panyin ntɔ asase ɔhene ɔfase ntɔ asase de hyɛ brante ntɔ asase ne nyinaa kɔtwa ɔhene no nti obi a ɔpɛ sɛ wonya fa ahodie paa anaa wo nsase ho ɛhaw bi ma ho da bi ade da hwɛ sɛ ne ho krata nyinaa bɛkɔ ahemfie na ahemfie ayɛ ho krata nyinaa ɛde ama pɛpɛɛpɛ ɔhene ba meda ase ɔfa meda ase nti yɛbɛserɛ sɛ deɛ yɛne wo akyɛ nyinaa yɛsua nyinaa no ɛyɛ adeɛ ɛbɛboa wo ɛbɛboa me na watumi atoto wo nneɛma ayie sɛ woanhu saa nneɛma wei nananom adama nano hene so a wotie woanhu saa adeɛ wei na woanhu kwan bɛfa so atoto wo nneɛma a bɛwa bɛbɔ kwaduro no bɛbɛka sɛ watɔn asase ama no nti yɛbɛserɛ ɛsɛ de meka sɛ ne nsɛm no dɔɔso deɛ ɛba yɛnim na ɔtwi ne yɛpɛ sɛ yi ne yɛkɔ yɛkyi fa yɛma wo sɛ sei na teɛ ɛnora mewɔ hɔ a ɛna ɔfo bi baa ɔse ɔnim ɔtwa no nkɔmmɔdi ɔnom di a sɛbi ɔpɛ sɛ ɔka ntankɛseɛ gu ɔhene bi so mebusaa no sɛ ntankɛseɛ ɔte aseɛ na ɔno koraa no ɔne hwan fam tietie mu a de hyɛ branteɛ sɛ krakye da bia a yɛkyerɛkyerɛ wɔ afidie so nti a montie bi yɛwura tena se yɛka ho asɛm nti a montie bi ayɛ a montie bi ana mode di agorɔ wo sa yɛde hyɛ branteɛ mefa mɛba wɔ yɛwotɛma me so nsɛm a wɔka sɛ sɛ wokɔka ntam no ɛnu hɔ koraa ɛnti meka kyerɛ no sɛ wopɛ sɛ wohu sɛdeɛ nadeban sitie a ɛnɛ yɛbɛma wohu sɛdeɛ ntamkɛseɛ ɛsi ɛteɛ Achame. Yo. Itankase. Itankase. Ejama komhe wa he. Jama komhe. Bra ha sei. Subra.